And since so to na mada, sa de atia obehu se e form afọ. Nso ko ni bi. Atagwan. Nana na o me chacha mo ina frɛ me. Nana I feel fi essential. Twin my panel so mun se wana twin ma to no bia so no se makaka no. Continue bra so nyen so. Man fi so be like bia comment bi aso na fi. Cho man so bia so. Chevio no bia ntwebini na enko yanim. Ai. Oya Kabribi Kyere. Oya Kabribi Kyere. Oya Kabribi Kyere. Oday Ayiah Kabribi Kyere. Oya Kabribi Kyere. Enti megidi se bibi koso oba na edin oba na nkasa. Ai amunamuna abem. Enti Oheneba Kissi yam hwehwe no osuro enti waka kyere dofo ne se oday Ayiah Kabribi Kyere. Akama no say unye na kyere woda. Enke na maka. Emi bia so ma bia so. Esi aye ni na medi. Eni krana minyo bia. Asamba ikurana minka bia. Ima kama no nsem nyina kyere odo. Nye yenka nyina maka. Nye yenka kra maka. Ai. Ya medi asie bia ma bia so. Ya medi asie bia so ma bia so. Ensi aye ni nyina medi. Ensi aye ni nyina medi. Edi krana minyo biem asan ban krana minka biem enti me megidi sane ekoso ne se oba na dwa Oheneba aye bibi ma oba na adwa oba na buafu wamana nanim asom na no watwe na no te se India for train enti no oba na nkasa ne ho ne obeka bia oba na mfi no enti no se ne yanka nyina maka se ma pa wo chewa ensi aye ne nyina ma di se ma keka ntam akase ne ade nyina na enso oba no ose ontie Erica ja de no Erica na me record ma de what you see me see ya my peniso esi otoya ina wanti ya atieti yanso wa mvom ebo me ho eni ho me munye esi lenye bofra ya bewo masemo what you see me see ya my peniso esi otoya ina wanti ya atieti yanso wa mvom anti se enso otoya na wada atieti ase obehu se ayi a form afọ into say a train your boyfriend ya pemu ahwe kyese obai utina esi wo kon so no anya pawpaw anya boyfriend ma pemu ahunu ne ewom into say bibi ha na wanka me de na mahu ama yesisi ya asem into say bibi ha wa Kabribi Kyere me o Ayiah Kabribi Kyere me Ayiah Kabribi Kyere me Ayiah Kabribi Kyere me o Agiya me see do see emfa I think I see that. I say my dream and see that. I see and fa. Just obada ma ato Oheneba adwendwen. Me nom sa. Obe umbrana bo bia chimiare. Me nom sa. Obe umbrana bo bia chimiare. Menam sa obehu kra na aboa bi achimiare kese oba na dwa ne dofo ne nkasa ntino eno ebema odama na aboa bi na obi a oba adwa ne bia na onam aboa achina bi asenka Ghana mrantie nyina san Ghana ma sese no boa funtin kai na mo bi achichiare asem enti ose mehu se ASEM asem ewo wano ai enti Ayiah Kabribi Kyere me ese wa nka menam sa obehu kra na abo bia achimiare ai enti oba asem ewo wano no ka na wanhwa o ma me de adwendwen enti no se ma dwendwen na siro asisia emfa Ayiah Kabribi Kyere me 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 enti dia Oheneba Kissi kan se oday Ayiah Kabribi Kyere me hu se asem ASEM ewa no na nso onka madwendwen nsiro asisia nemfa azem wo wano azem wo wano nti Ayiah Kabribi Kyere me enti opese ochese Ghana ma se mo ne mema no wo ho ne se bibi ha mo a se abufuo na aba se ntokwa na aba biwa no ka kyere bema no se owura an ade we na waye enti mebuafu madwa wo na bema no so obepe wachewa ompa wachewa so ompa wachewa so se obekwa na enti sasem wo no ana aka na asem de asem ko se na champo kan no efie jadum enyacho azam de asem ko na asem enfa na asem ko oba ya enfa ba ni metwa camera na nim
don't know what tete me. Oh, tete me. I'm a officer subscribe we like comment we was on a face. Cho man so bia so. Chevy no bia twemi na enko yanim. Twemi ma we de pan so no mu so na twemi atu no bia so no mu so ma kan comment you ma so nyan so mu frame. Ebe sen hia.